Essumegya, the Pronuna, Yamishro Bibia, Yamishro Bibia, Yada Bibiara Ase, Essumegya, Manhene, Neche. Yada Bibiara Ase, Yada Bibiara Ase. Adumasahene and so Edula. Adumasahene and so Edula. Yeah, I'm an IFA. Shannon song say, Uni baby, I said, Essumegya Asase now, Udine, one woman swear, Essumegya Asase now, way, and your baby, I said, Pro Sanko, Essumegya and out night. Said you will be near a costly sunity. Now I am quiet to me, near the 2 million, your panny be home. Edema and penny for me, any anobini and nana no binti. A pine so, a Juma Afonso, away in Fimfini. Yehu Bimo, a police for, or Moaha, Sana of my penny so now Musini. Or why a man's name also. Wabedru, and check, ye be hono. Tiuni Babia, who fear Essumegya in Slukra. You be ne kwanso Marantia ne maba wano mofra no na yeguso na yesua sa pepe ne fe na eye yeguso aje akwaba efri Brosanko adishie yana nanom penimfo Mfimfini for any a chief nyina egusotia. Mfim penny should be seen more for us. Yadamasi. Nemo, what to batache? Umrefi, Yanchi, Kuru, Yamisha.
chief. Ananam Madaruma. Yaye, Umanaye. Namishabia. So do Nimo Dam. Wahonte, anyone that year, I bet the Jimedino, which Umanaye. Yes, sir, and Tia, I was one Sanko Addition. And Etia Wabura Sana Ocean Santa Aqua Eba Aya Nana Amaka Kodom Ababio Nana Amaka Kodom Ababio. Adumasahene, Senfi, Adumasahene, and Nana na Trankonya, na Chiame, ni Chitom, ni Kotre, ni Jase, ni Kotro, and then the Fipa for, and then the Pussy and Tom, Nana Mahima, or my Yamanaye.
And then the agenda, and then Adumasahene, and Kora Russia, and Adumasa, and Senfi, of Force Kokobe, and Wadura, or the movement to Amaya Pabera, or Tenio, or Chikusi Trama, and their touching, Sonibura, or Essumegya Manhene, Adumase. And I was saying, I'm a Awukudae. What did they come? Senfi and Masa. And I am a Awukudae. I'm a fool. What did they come? What did they come? What did they Chiame? Ubudi Abei. Our Prosampo. Essumegya Asante. Adumase.
for my idea. I mean, Honorable MC Salisu Isaka and Ogusua Ochia Essumegya Manhene. You know, PSA or didn't watch it with trauma. Now the deal. Assemblyman Senfi Prosampo Assemblyman Solomon Fosu Kaho.
Peace and Love Film Production. You probably be kakra ewo every. You say the entire energy. Na on the affair. Na oho. Sinana. There's also some time. No, Nana country ya come be kum ni fa. Chi dom ni du ma. Odino wada ro ma be so awura. Eye peace and love film abechia. E se wo di ma say di abechia. Ye pase de ye sapan abechia de ye ko. Wo kura wo ma de kakra wada ro ma asia de di. Every day see ya wo ye fa me mo. Asia de ya so ada. That's it bro. No ye fe sanni musio enyina mu na ene den so wodi ababehia adwaba etisi ase wasam se yensra empaibo enkotosra ni odima emfama ni penyina enkanka ahemfo ene wona wodi tumi nyina na mayen asomdue ne de ahoto anya onyamesompa e wo anim wo se sei ena eso wani ene nti ene den yede wase se yenana yewura Essumegya Manhene a oye asanteman ebenkomhene ene aduane apiesie ede ihyemudie kese a etisei abedua kuredua mu enim se wo a woso no daepa ema odwen brosanko ho na ode dwumadie etisei eba kurom han wo behwe dwumadie so na wo ma dwumadie yi awie peye ewo wo odin mu esra osoro nyansa edema yanana so bekoso aboa no na ohini Solomon nyansa odema no na odi bu Israel man no wama aso yanana so abrosompo na odi bu Essumegya man na oman ayakrabehwe ewone brinso yempa yele se enadwumadie enya krabehwe ne nsena ho emfama enchirima sede beya enchirima so ebesua na yenso yedi empanifo anamo achi koso ana tiwiem efama yen na madwumadie emra ewieye asomdwe mu ene nkunimdie mu na wo ye ne sama yen a ebesa de aseda ene bonyam ede amadi bi esrewe we ne wurade ene agenkwa Yesu Kristo de mu amen Onyankopɔn twe di ampa ensa ho sase yamwa ensa asante makwadra be ge nsa mo hwemo kodu nsa subira bere ntwe nsa ho oda me ni amponsa na nwene nsa abosun yasa enua enhoma a motwa Essumegya man ene Adumasahene asante man ho ahia nyina nanom momotiri di magistrada ana nsa yasini ene ye dapa odine ho ochiri kusi entrama obefura beria asante man benkum ene ni de edike ya de kro pen sanko obesra na de hie wa ha ananom yesi eni nam enyeje owo oba onu yakuma na Adumasahene na kodom no na me nu yakwa me yan sei o kan ho en wo ba nanam ni yesra nyinkyira ahoodini wo mu apebie nyabie nimdie na satu onu obiri comfort de chichira santeman eme na aye kraba hwe nanam ba yenya bi ne mfa nsoma santeman eme nka Ghana nanam magi sei nanam dia na wo mu na sabe mu chichire meye nanam magi nsem nanam yo ko mu na mutu o mai ti so nanam nsa radio nsa asini ya ne asatiri magi nsa aguna nsa eko na nsa nananu amanti mudi nananu menkai modua
ene ye dapa ene ya kwaside nanan ya kurukura ya baburo sanko ha ye ni ya dihye ye bedi akwaside ana akwaside ye ni se eye da nanan ehie siesie ye mem prapra ye mem ahofadi eda ye Awukudae ya yindi no mai hu nyina bopo bi ese ye bowie ene akwaside ye afahye ti se yi nanan mo magie yes, Nimdiasronku, a Pebian, Diasronku, Tima, and the American swore for maybe a cow man comes swore for Nakoman Penina or two of my useful, one a pound. Yeah, come on, Maya. Sabi a munipan and more money. Ya this year, your money and Nana, Yabushi are something in a quasso. Nanam, Nam Aria, Yadana, Yampire, listen. Your man for Ebedi. Yes, I have Emukura and then Sika. Nanso, one Amukaye. Wobi and who can Sika. Aquatomorosa, so Conshad or Coshad Bush. Onipa woman, Essumegya to a Sama Santimagana man, was 1 pen and animal year, the no penny pay 1 year. Sananamu say, Yada, ye, the Sumo man. That's how they will say. Why or hinted actually? Yeah, Wobu Aduba Dani Akukwa Hitidia, Nanano. Said the Panama Frederick Mutufu. Otia Munyano, no one song. Yeah, fast with the Antina Hambo Bay. That's when Tia, woman conquer also. Pia, Monica, that's it. Sa pepepe ena nananom enu nyam to ofa ya drusue dwumadia etise ye bebobo enintine nimpanifo bi a ode ona ni onyam wo mbre wadaje wo sika wa hoden abeta dwumadie no echi ti men sai mre bebre mebobo no ntentem so tia watiawa ti yehwe dwaboya eye yewura Essumegya Manhene na ti adwam nana odene ho ochre kusi ntrama aduana piesie Asante mai benkum eno ote adwam mene mpanifo na nana amankwa kodom ababio Senfi Adumasahene enso ewo yimfimfini onene mpanifo enso ewo ha ohwe oman mu nso a oman panyini na musini aibeka no DC MC enso ewo yimfimfini honorable Salifu Isaka Salia honorable Isaka Salia Salisu ewo aha honorable Isaka ewo ha MC honorable Masaso Kakani show yemu bi yenimo yempe kwan bensiri na ye MC no yewo Brosanko Senfi electoral area assembly member wa ha yem brother honorable Solomon Fosu assembly member our Brosanko yehu kakra honorable enono sana dominance enso assembly member ewa hanom nana owusu ansa enso ewa ha eye Brosanko krodia yehu say we school for no agudibia prama ne so ne yetie teacher ni a ohwema akyerɛkyerɛ adwumadie no ekoso ewa ha head teacher enso ewa ha no my friend of Prince Fosu enso ewa ha sana from assembly where yewo honorable Ayuba Alhassan YE Youth Employment Agency and then National Security Coordinator ononso ewo yimfimfini ewa ha ononso wo yimfimfini wa yekase ebubodina adaje ne mre no nti ebe ha yen ne din etwatoye Chief Inspector Kwame Techi oneye police inspector was Senfi police station to share aban before ye wo yimfimfini ya ono na odi omanim a omobo ye ho ban ye na ye firi chirichiri ne bencha ye ba ye nyina ye damase
yɛdɛm ase sɛ maba ɛbrɛ no nti 1 2 din a wo de fa kyɛ yɛbɛbɔ ama na yɛ fɛ yɛdɛ obi biara ase ne senti yɛwie mpanimfoɔ a yɛabobɔ wɔn dini yɛbɛma ketifoɔ bonkum ne nifa wa yɛ ready bi agoro kakra bi bɛ 5 minutes bɛ 2 to Senfi electoral area no oye assemblyman na wabemain bribi kakra betwem for yini kakra bi akyere mpanimfo medas Nana Otene ho ochire kusi ntrama Asante man Manhene Essumegya Manhene Miura Nana Amankwa Abibio Senfi Adumasahene Miura MC Honorable Salif Isaka Panifo a watwa ahyia mu ha emema mabunu ene sebtrefo a matwa ahyia ha emamu nyina akwaba na eye manhoa eye manigi se ene dapon day menya akonya na mebe kasa bibi e de akyerɛ mi wura ene ninua kuma isanse bekwai mansin mu hanom menkoa ni assembly member mesoma wura no mienu mesoma Adumasa Senfi Adumasahene na masom Essumegya Manhene so enti ene de ye da kese ma me isanse mi tirimu ya me de mi wura MC yesu ha enti ene de me dam so na se de maka no eyemanije kese se ene de yi manya sa konya bi se mekasa ene de yi ayeda ananom atrakunya ye na ye de aye enkambomo ni wodosonko a ewo Essumegya Manhene ene Adumasa akunya ntemu ene de yeda ananom echia ka enkrosha sem eniji sem ne ahonho sem de kire wonma na miwura enfie mienu ene kakra ni ena Senfi ene Brosanko muye madom na osoma me se mekọ aban mu na mekọ pre bibi emra Senfi ene Brosanko na esanse ene dai awo Brosanko nti Brosanko epuntu a wadawroma enfie mienu ane kakra ni miwura MC adawroma ama mensaka ede aba Brosanko krodua mu ena mebebubo suwe dia edikan mame na miwura MC asibio sanse miwura yi otie mikasa na ojeje meso isanse miwura baaye ene bosome miensampo ena mekosu kire ne se minim munyina mohwe sa dan esi hoya emu ena nkora tie omuko school amesi miwura se miwura se de dan aye
na from akase bi abo a yenti asempa yuro ba ha ba ko ni mienu emiensa so na odi aso bo fom nti ye hwe akire ha no ma mo say yesi 3 unit classroom fefe for ho no ma next academic year ya mo frani be ko na okwaje adisua ni bia wonso ehwe kwan a ye fa so ba ye na kane no na kampo entimi ma ni mu a me koso kire mi wura wose me say drip machines e wo ho enti adaroma se betimi ato fango agumu a na ka kire manfo omo boai ama yesiesie kwan no so ni bia wonso yehwe yensu e wo ha ya eba ye na bronsanko mechanical ball ne enya adwuma ni nyina ne se na pompe dam asay eno mo mbesi kire mi wura ma me pomp e mo no kama e ma ye dia tuma sesei ensuo no e folo ibia wonso na bronsanko man timi dasum beye na wotwe mienu ne miensa so na kane amaye no mo mi wura mu a e ma enne bronsanko man bi de dance ye se ya kane ano ejina so na mabobo amwa ahodo a efie mienu ne fani mensa kan efasa akonya so na wadawroma ye kuro bronsanko maka ye hawa ye wum e de akire e hawo mu die di kan gidi se ama ahemafo amo ha do na be di madanse se anopa no mo baaye ko kra na munya network emfanye people iso ene ekojina na yetumi ayako madawroma miwura ye bre on network epie unso ekwan ni se na miwura ye peno ye se na ye peno kakra bia na fu di se ye kodo se sempo bridge a free agum eba no efa agiagu se nyame afafi a yenti asem de miwura wadawroma si waburu buami na oman yenya kwan pa na yemfa so ni bia unso machechefo yesi dan fefe e di aman kwada no na so ba bia wonde wotiri beto e ya sem miwura atawroma wo machechefo na wonya baby emfa wotiri to wo bebreka na de me betwa to ne se efi kroma eko dominance eyen kwansini beye nan apatan wa ha kwada wa ha mpokra wa ha mrewa wa ha se yade ka obi a ise wo faka firi ha eko dominance ansana wanya ya hwe se ka ni ho a this of perform isan se kroma ka na ha miwura sem peye ne yenya baby kakra bi broni kana chips compound ibenya ya lisa e wo hono ma adawroma ka o mani beche ka o ma kuma beto won yem emre makwan enso wo jide se dodo amakan na wadawroma obesom na mo ye ne sama ye na nkwaso Essumegya nkwaso Asante nkwaso Adumasahene nkwaso Ghana nkwaso nyame onhira obi a mako midamasi Honorable Prince Fosu Honorable Solomon Fosu and Akasano Prosanko Senfi Assembly Member and Akasano 2 years West School dying Yamishra Honorable Yamishra Mopa Wami Nananom Yasumwa Ruma Yasumwa Yancheho we're trying for you naturally and Nanso teacher ni no one school mo honorable do by inspection teacher ni what 5 minutes head teacher Prince
ɔsɛ ka bibi kakra twɛmfo yin kakra me hu enwoma sua no sɛ ne yɛteɛ ɛwɔ Brosanko a yɛda ase Asante man nyinaa hene benkum hene nana Essumegya Manhene one onua ketewa ɛyɛ Adumasa Senfi hene abaimo empanimfoɔ a ɛde wɔne onyam abɛta adwumadi akyi asrafoɔ a ɛwɔ ha asɔfoɔ imamfoɔ nyinaa ɛwɔ ha agyanom ɛne ɛnanom yɛmɔ bibia akwaaba yɛdamase papaapa sɛ ɛnɛ dapɔnna ɛyɛ adɛ nana ɛde sɛ adwumadi soronko aba ɛyɛ Brosanko kurodua yi mu sɛ ɔne ne manfoɔ ɛba bedi na watie wɔn sufrɛ na wafa n'ahoɔden so ne nimdeɛ so na nanom nyansa so na waboa ɛyɛ Brosanko sɛ sukuu pani ɛyɛ honorable aka nsɛm ne bebree nanso pani nse sɛ bio abɔsoba ɛne ma egya ɛpaeɛ Isenti nsɛm baako mmienu bi wɔ no ma mɛsa etimu na yɛhunu ehia ɛma ɛyɛ Brosanko suku deɛ di kan teacherfoɔ ba ɛnkyɛ na wɔsa akɔ ne nyinaa ne sɛ kaade yɛba ɛyɛ pragea yɛnyɛ bia aduadifoɔ ɛba abobo yaa ɛne no mu nyinaa hwiri ɛtene mu ɛno ɔmo ɛko ho na yɛde aba suku Anjijingum yemedru ha tetefoɔ nyinaa brɛ yɛntumi ɛnkyerɛ sɛ deɛ sɛsɛ yɛkyerɛ nana we de wadawroma eni matetefoɔ nyinaa esu ɛsrɛ mu sɛ yɛnya baabi a akyerɛkyerɛfoɔ ɛde wɔn ti ɛbɛto na wanya adwemufan ɛne ahoɔden soronko anɔpa bi a ɛde akyerɛ mmɔfra yade a ɛbɛboa yɛ paa ebio ɛnɛ penufo se akurase eni baabia ne nyinaa ne sɛ AI ene ententamfidie nti ene akurase asa nanso kamia yɛ sɛ mene me suku ene me kuro yi yɛda so gyina baabia yɛgyina ne nyinaa ne sɛ yɛka computer ho asɛm a na akɔyɛ boxing bɔ ɛwɔ yɛn dan ahodoɔ mu efiri sɛ akwadaa no ɛtetere ne ɛnentini afiri hanom akɔ akyerɛkyerɛfo bebrebe aba head teacher bebrebe aba yɛn nso so yaba yɛsrɛ nananom wɔndom mboa yɛn na dwuma pa ne ɔpɛ pa a akyerɛkyerɛfoɔ yɛwɔ no yɛtumi de aboa Brosanko na Brosanko afa ne ntoma pa afiri nananom ma no asi meda mo ase sɛnea yɛaka nyinaa mona mondom so ɛbɛyɛ ɛde ama yɛn meda mo ase mo ne kasa Brother Prince Osei chirichiri ni panyina ohwe Brosanko yesuku yiso nyame nhira so ameyate suku yiso enka yegusu ajen kasa ho no omo kasa nyina omo panyini e wa ha eye Honorable Isaka Salisu Salia MC e wa ha to fire dru so ye nyina di nsembo ebe ma yen Honorable MC ehia ne kwan abra ode na no di sem ebe tudwai bonsem Honorable nana Essumegya Manhene nana ode ne ho ochirikusi mframa nana amankwa kodom ababiu Adumasahene nana no mabrepon adukrofo assembly members a mo ha ensantrofo ne bambofo Essumegya Manhene ema ne mema anokwasem ne se enne eyeda ponda edime Essumegya Manhene memfa kwanya yisu na memfa nchia emwohwam soko emfree Yura the president Yura John Dramani Mahama ho emfa mre ye ne ewo de boya sinyina na Essumegya Manhene
nananom edi nkan mefa akwanya yi so no madam wase wɔ kwan so meka sɛ bɛ afe ene bosome kakra yewura John Dramani Mahama ɛpa me a mebɛtena mansi mu sɛ mansi krakye panyin no chidɔm soronko a nananom abɔ me meka sɛ mekyerɛkyerɛ mu a titru nana Essumegya Manhene nana dwumadie bebree a mede si mani so sɛ mɛyɔ nea ɛkɔ wie yewura Asante hene hɔ wodi m'anim wobɔ me chidɔm ɛwɔ kwan soronko so ɛtɔ da bi a na akɔyɛ sɛ dwumadie no koraa ehia wo sene me san sɛ sɛ di mmerɛ titi bi na memfrɛ wo a na wabɔ me pono mu abusa me sɛ na dwumadie no ɛkɔ sɛ megye di yie sɛ MCs ahodoɔ nyinaa ɔmo nya ne se ansa wo yam da mo abɔ mo nsɛm asa mo mo sɛ nana ɛboa no paa mo mo nsɛm nana saa chidɔm yi mefa akɔnya yesu na mada wase wɔ kwan soronko so na menim sɛ wobɛkɔ so abɔ me chidɔm wɔ kwan soronko so nananom sɛneɛ yɛkasa mafoɔ nana nkɔsoɔ hene kaeɛ no adɛɛ yɛ dapɔn da a yɛde bisa yɛ ho nsɛm bisa bebree na yɛn nsɛm bisa na yɛkɔba ne sɛ yɛfa mpuntuo ho yɛnka nkɔɔ ho yɛ a ɛwɔ yɛ mantam ɛyɛ berɛ a yɛde kae nananom na yɛbisi yɛ ho sɛ yɛfiri he na ɛba na yɛdoro hene na yɛfa na yɛkɔ nti sɛ wɔtwa mu no sɛ yɛde pere mpuntuo yɛde pere nka nkɔ abusuafoɔ bɛyɛ sɛ afe ne bosome kakra ni a mebaeɛ no mɛtumi aka sɛ sɛneɛ mɔsɔ nanakyi do wɔde bɔ me a mamatumi akuta Essumegya man no ɛnwie pɛ yie nanso nkakra yɛgu so a yɛ a yɛyɔ nana mebaeɛ yi mpanyimfoɔ a wode ɔmo asisi kuro yi ano a ɔmo aso amu ɛwɔ bɔnsan korɔ yɛ kwan a ɛyɛ bobu kwan ɛma yɛn ɛma yɛtumi ɛto akwantempɔn a ɛwɔ yɛn anim ha yi nana me ankasa mebɔ anan baeɛ bɛyɛ ne mpere no ne ne mpere nsa so na mema mfidie ɛbaeɛ ɛbɛyɛ bisiesie kwan no nana ɛberɛ a yɛsiesie kwan no yɛhunu sɛ bridge a nnɛ ateato mu no ahoɔden wɔ fam kakra nti ne yɛfa ho adwene nanso nam sɛ yɛ adwumadie no dɔɔso nti ɛna wo nte yɛnka nana ɛberɛ a bridge no bueɛ no wode ho mfonyini ɛfa ntentamfidie nso maa me nana ɛnyɛ sɛ mehu ne mahunu na yɛahoboa no anya nso yɛakwankorɔ ɛnyɛ sɛ mayi m'ani meba yi masan de m'ani ahwɛ sɛdeɛ teɛ no yɛbɛpɛ sɛ anka yɛnyɛ nea asɛ yɛ no na anka yɛbɛyi ne nyinaa ne ayɛ no prɛko ɛsiane sɛ ɛyɛ adeɛ baako ɛna kyemato aba ɛfa baabi ho deɛ teɛ no sɛ nea aka no so ahoɔden ɛwɔ fam nti nana mehyɛ wo fɔ sɛ metia me na akyi akɔ yie ayi no yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ na yɛatumi abɛ yɛ bridge no ho adwuma ama akɔneabɛdie wɔ kwan no so atumi adi mu nana ebio yɛwura John Dramani Mahama wɔyɛ aban a n'asɛm no sɛ sɛ ne wɔyɛ president a ɛyɛ nwomasua woyɛ nwomasua firi mu a ɛnyɛ yi ɛno nti ɔmpɛ sɛ biribi bɛyɛ akwansideɛ ma Ghanani ba biara yɛ a wɔsi nkete sɛ ɔpɛ sɛ osua adeɛ ɛno nti wɔde common fund wɔde bra sanfɛ no mu wɔ ha mu kyekyɛ mu du sɛ yɛmfa nsi suku adan na nam ama maso amu sɛ yɛdan yɛ mmɔfra no tim wɔ ha no ahomekani ampa maporɔbɔ ɛma me bɛhu sɛ anokwasɛm no sɛ wɔsɛ yɛyɛ ho biribi m sɛ NDC chapter 1 na ɛyɛ 2016 no ɛna dan a ɛwɔ yɛkyi ha yi no yɛde ɛsii hɔ nanso na ɛwie pɛ yɛ ɛno nti mede m'ani bɛhwɛ ɛyɛ no na wɔ sɛ metu ho anammɔ nti common fund a na aba saa berɛ no manyi bosankorɔ amfiri mu ɛna mede 3 unit classroom block yɛ a nnɛ ɛdan wɔ yɛkyi ha yi ɛna ɛwɔ na mebaeɛ no hu sɛ mefa akyirɛ hɔ mede m'ani kɔhwɛɛ baabi a ɛdan no aduru a na ne ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ mmɔfra yi bɛma kwan yi ɔmbɛbie sukuu yi ɔmbɛtumi atena dan no ɛde asua adeɛ ɛyɛ adankora mmiɛnsa
ɛne agyanan mmienu mmarima deɛ ɛne mmaa deɛ yɛ a yɛsiesie no fɛfɛɛfɛ ɔhaw kakra ɛwɔ mu ne sɛ ɛwɔ sɛ yɛde nsuo ka ho na fidie no a yɛ abɛa bɛto nsuo ɛnam bridge no ahoɔden nti na ntumi ɛbaayɛ bridge no wie mu deɛ a kaa no bɛba na ɛde nsuo no aba abɛka ho ama aborosan korɔman mmɔfra no nyɛ baabi asua deɛ na ahonidie nso nam nsuo no nti no atumi akɔnka nana sɛ wotie ɛnɛ ministry no a ɛhwɛ asoɛyɛ a yɛda no wɔ ha yi a ɛkyerɛ sɛ nananom wɔ bi ɛna asɔfoɔ nso ɛwɔ bi ɛno nti nea mesrɛ wɔ hɔ ɛne kyidɔmbɔ ɛne mpaebɔ honhom fam ne honam fam sɛnea ɛbɛyɛ a yɛwura John Dramani Mahama ade so ade hu na ɔnam yɛ so na yɛde primprim turu aba bɛkɔ amansi yi mu na ebi aka Essumegya man rosankorɔ ɛne Adumasahene no nananom bɛsrɛ mo sɛ wɔbɔ yɛ kyidɔm yɛyɛ bibi na sɛ nkɔ yi a wobɛtumi afrɛ yɛ mo nan so bra no yɛba mo nan so adeɛ yi a ɛwɔ yɛ anim yɛ ɔkyena nana wotena se mehyɛ wo bɔ sɛ ɛba wo nan so menim sɛ saa berɛ no na ɛboa ama adwensa yɛ ɛne ɛsɛ a yɛtwa ntwa bi akyea no nana moboa yɛ meyɛtenetene no nti nana nnɛ sɛ wodi adeɛ a megyina mo ampanyɛ no mu na maka sɛ nyame wonhyira wo na ɛnna adwumadeɛ yi ɔntɔ nsopa ɛngo so na sɛneɛ nnɛ mebaa ha yi adeɛ a mentumi ɛnyɛ mfirim ɛne amammerɛ a ɛnɛ masua sɛ adeɛ ni hɔ nom a amammerɛ bebree wɔ hɔ nom a nananom wogya hɔ kɔ a bɛyɛ kakra no sɛbi na sɛbi ɛsɛ sɛ wura fi kurom hena bɛn a wei na wɔdwa bɔ ase yɛwura bɛfi yɛwura fi so deɛ a nananom yɛbɛyera menim sɛ nana wɔ hɔ yi na adeɛ kɛseɛ wɔ hɔ yi na adeɛ wɔ hɔ yi deɛ menim yie sɛ yɛsua amammerɛ nananom meda mo ase mesrɛ mo kyidɔmbɔ ne mpaebɔ meda mo nyinaa ase Yada say Honorable Isaka Salifu Salia ena ode na no disem amaye na Honorable so anka say nwi yenye di na yenti no san kofa wo yi nana eduru kwasi ada say ya na dwumadi no dɔɔso megyina ha yi dwumadi foforɔ tweme nanso nana maba yi anokwasɛm no sɛ ne ɔti amenan so sɛ na dwumadi wɔ brosankorɔ no ankyerɛ mu sɛ ya adan ne yɛdi yes, I said, we may know what's it. Doko kakra news, and now the more of 40. Now, as I said, they can be. And until Facham, name of Bomo, and I charm him in Susuna and to Essumegya Manhene say, I offer my Frana and Company in Buffon, Nana, with us. Yeah, you better see, that's it. I don't know what I remember. Said MC Cassini. What's it? What you have me at? Nana will come for Manhene. Yeah, was I a Diana PSC? Nana, I am for, I'm penning for, I'm doing pong, and I am man. And then I'm from what you have. Then I'm a pop. And then I consider. La considération est bien, il y a des cas et un an. Et on peut faire au bout de goût. Et des bois, il y a la considération est bien, il est tracié. Là, il y a des tas, il y a un copain, il y a la boisson. Le son, il y a un soisier. Alors, il n'y a pas un answer bon voyant ou il y a ça, c'est fort. Et ça, c'est tracé. Et comme ça, il n'y a pas un abat pour moi. I consider boy Emma, Daddy, a gentleman, young home. Your boss are free. Your cat, Sana, and your mamma, and your other boy, Emma, your near mamma, and your papa, as a son. Yenunti. Yabahana say you better say Adumai. Naso Ache Nana ne Nimpani for and Munam. Umayam Fasa Day Emma Yankaka room. Kroye Bakoye and Adumpa Emma
ɔman mpuntuo asuonyaman mpuntuo so nkɔ so nana bɛdi adeɛ yi yɛ a na yɛte sɛ wɔkyea ne nkuro nanso yɛhwɛ kwa ne nana mma twɛn honhom na yɛ ɛtu so yɛnya twɛn honhom na nana deɛ wɔbɛyɛ nne yi asomboɔ tɛ biribia yɛhunu bi da yɛnti bi da sɛ kuro te sɛ borɔsɔnko na yɛsɛ yɛbɛdi akɔsi dɛ nana yɛ adeɛ paa wɔne nipa no yɛnim sɛ nana ɛbɛdwene yɛ ho na deɛ fata biara sɛ wɔde ma yɛ anaa wɔboa kue ma nokɔ so ɔbɛyɛ yɛsrɛ nana nso sɛ wɔba ha yi ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ebi a yɛne ntumi nka sɛ ɛtɔ so na ɔbɛboa yɛ na wɔtete kure amena bɛyɛ bra yɛda nana ɛne nananom asɛ wɔ ɛnnɛ da yi dwumadi a wɔma bɛbɛdi na yɛsrɛ nyi nkyerɛ ɛne kwatenten ɛde ma nana ɛne nananom me a motee me nkan mede de kwabena sam ɛfiri atɛti bu a ase nyame ne nananom mpo mkɔdiri dwodwo Bonsam, and I was saying, opening Asare, and I was saying, Swan, Wabadan, but I am Tia. Yes, Yawo, and Nede, Presiday, Yawo Sample, Wabadano, and tea, actually, tea, young fan, some boy, Shia, Nana, a pure party, Nana, a pure party, Koswahili, always soon. Mura Kudom Adumasahene. This is Minkan and see a bansi name one. Or be quiet. And I'm penny for a buyer. Nana, Madichia war Busanko. Mijiana Nansu Yahin penny for an ama mu nyinaa kɔ aba senti ni sɛ ne kurom ne ha ɔno na ato ne nsa fɛ mo sɛ mo mmra na nnɛ mmani ni adɛɛ nti na ɔma mu nyinaa kɔ aba na ɔka kyerɛ mo sanko na de hyɛ egu ha sɛ biribiara wɔ ne mmerɛ o biribiara wɔ ne mmerɛ Amran aso ya sɛ ɔba ne nti na ɔbɛhwɛ na de hyɛ no ɛne ne na naba ɔbɛfo na kɔnwa yi ne kuro no dɔɔso na adwuma dɔɔso adwuma nyɛ so nyanko Asanteman adwuma ka ho ɔman adwuma ka ho aban tutumi de adwuma hɛ ne nsa ɛduru mmerɛ bi a na ɔtumfoɔ so asoma the mpanimfoɔ sɛ sɛ woku so a woyɛ ne nyinaa ɔbaa yɛ nkura yɛ ɛkyɛ no aseɛ ɔkɔ dodoa so akɔ nnade hyɛ nananom adi nkita ho ahu sɛdeɛ ɔmu so teɛ ɛne sɛdeɛ ɔmaa no kɔ na wɔhu nkwankora ɔbɛfa so a nadaroma yɛse yɛde gya hɔ a na yɛde asoa wenti no wobɛhu nkwankora ɔbɛfa so a ɔbɛpempam ne man no na ayɛ kra bɛhwɛ kuro ni nyinaa so owie nanso otura ni a burusanko deɛ nananom si yɛ ne nam nyɛ gya o yɛ ka esumnya baako mmienu mmiɛnsa ne anka burusanko deɛ a na ɛyɛ ewira yɛ fi baabi ne sɛn ti no nananom ne mpanimfoɔ se menkɔ da biara na mmom mɛkɔ akɔsi dɛ ya nananom sunsun sane mɛkɔ akɔdi dade ne sɛnti no na sɛ ɛnɛ akɔside yi ɔba n'obedi ɔba yɛ a n'asoma ne sɛ
na this year wa ha na japade wa ha obani ma di kita ho no bayi ni nua edofo na Adumasahene me kwanya ho bani kidom na ba I say many shall say and overflow to Koja Nana Ni. Ain't he? Obenmadi Shiamu, no one said a man for Sintia, one mighty guitar. Now you say, the assay piano any ye. Some pope be pinent at was no ha. When the penny for Bitasia, now the day, not the Pamo ye no papa. It is an answer by ya. The teacher one said, now say, that boy you will buy ya. You are by friendly cheek, you are by friend this year, you are by friend a japadi awaha. And you teach true and yes, ya. Now, do one dear. Because you will move out. Yakabia will become. Your mum and that a job boy dear will be there, you are by friendly cheek, you are by friend this year. And tis ya. Titra, my Asia. Manuas for the Moses. Sembo. Yeah, now what are they? And catchy. So the Biba, so the Baba, and I know the idea. And catchy. You must play. You remember the Siachi so. Now, one day, come on. Oh, yeah, I'm cram. The Biba. So then I know the idea there. Oh, they be boy. Internal air console, no, we are Sakakra. I'll stretching. Honorable Isaka Salisu, I just say, I'm it was a Mamre Atare. Honorable MC and Channel, or Chia Sana, Mr. Ayuba, and also why coordinator? Honorable Assembly Member, Posado, Michelle. Assembly Member, Michelle. Honorable Mona Modiako, every year, Namodiako, every year, Namodiako, every year. Pia, Nana Kwakodo Mokaso, Odeno, Home Castle, Uti, Mieti Baby, Adamasi. A DJ, share, video, mama, and a sound and assassin. Yo, and I must say, I go for my, if I'm every year,
yɛ to adwumadi no ɛso ɛnyɛ fɛ ɛnyɛ fɛ yɛda bibiara se wɔyɛ bɔɔdi na pɛsɛ bɔɔdi na pɛsɛ wosa wo nso wo baabi wɔayi ma so tie no abɛn na ɛkyerɛ sɛ yɛayɛ ama no ayɛ fɛ asɔfoɔ ɛwɔ ha asɔre mpanimfoɔ adwumayɛfoɔ ahodoɔ nyinaa amprapra abusua mpanimfoɔ akyerɛkyerɛfoɔ aboa adwumayɛfoɔ madaroma ɛdamase ɛberɛ no nti ɛda ase yɛdamase tɔfa a yɛduru so ɔde ne wakyea me yɛwura Essumegya Manhene Nana Mankwa Kodom Ababio Senfi Adumasahene Yabesre Enidiem Na Chiame Adiki Ti Penifo Adofo Kuruma Monyaso Namuntie Nana Amankwa Kodom Ababio Senfi Adumasahene Zom Nana Essumegya Zom Abam Penifo Moha Zom Assemblyman Zom Nananom Zom Emani Mema Zom Edikai and then Yabeda Ochona Ponyamias Zom and this is a Zom Oman Essumegya Ebuja Kessie Zom Nobehu Nikru Zom Meso I had a free Zom Openi Papa Ifie Enaname Zom and the Misuya Rosapuni Eba Zom Na and then I am dead Emma Hua Say Yabishia Zom Some Honorable Assemblyman, you need the Abatuda. Some Honorable MC, you need the Abatuda. Some Nana Bakwan, like MC, will have a bisano. Some say, was this school? And then Oyama, defense, Rosango, and Essumegya. Some just cotters, baby, for the bedano, original home. Some and not go hard at the bisano. Some now, Miss Senasuna, Madaroma Tonsa Southwest MC. Some said, no echo baby, no winya, baby pa at the year. Some with the home, exit. Some test cotters here in your groom hapa. Some not like my son with son said, also page and I say, some and the here. A way at them through Tommy Nedrodumasa. Some this year, calling in to Noah. I could do main road now. Kahana Aseno, second cabin, my father say, Abba. Some Naemia say MC Uniha. Some Assamina, upon the national Namasan said, Adaroma, on here, now any Mujuma. Some a pina. Ewahana. Mia machoko abem. Some. Ama yeyi nipa me abebe. The quite highways. Some. If you go combine that see for school some. Senfi. Some. Na basic go sample na twem. Chrono infinfino. Some. Musa etina na dwene. Ena e fan say ye be bridge after so affect the hona. Some. Enti wadaroma odin ho. Some. Adawoma mesero.
na the quite highways engineer no Father Roma what to suffer no ama yehu anama yedu say e ko ho kan ya Father Roma osumami a meko Zam if is e be boy nyina Zam na ye ko so biem e wa han say sisia no me ba ye le dimani ahwa oni ho e ma se ope odukuro ma ne hwe ochi ha ma Zam bisuani a obachira ha akasa yi oye bisuani Zam nanso wachi pa no obi na faja no ma Zam na se wo pe bibia wato nsa na wa frɛ na bibia so akɔ kama kama Zam nana masi dadie e kakraka Zam bia metie nyina asunya hene enti me de me no ya go fan de efididididi be pim ne Zam enhyira na me di hyira yakopɔn se ɔmfama Zam na obi bia obi bia enkoso Zam nanso ahoho na muti kurom ha no Zam hu se asase no ewura Zam da be kra na na ba ye afi ene kakra wura ba wo twɛn sɛ wura mra na ɔma chi amansa Zam Tim ko brada ko ho ko ja ko na na da roma ye ne etu sa ase so ane eto you say ahoho bebrebe sirumfo no ha Zam Zam emu do say na tina ko so nya so ko chana Zam afi so a kakra ka mo de komano Zam ye di problem bebrebe so ya dan e tu nani abeye dan ohine won aduma Zam abeye dan no timi aye ho aduma Zam nana wada roma se na misro na sirumfo ni nyina no maka mo obo ena akoside na Awukudae na muti mpom ha na mo ye aduma no Zam asase no mesa o Zam odi no ho ni ma na mi ka tira no odi wada roma oya kuma fo wa ya Zam mo na ti ko mu ha omu ni bi pa Zam na no so mo jai enye na mu nyina titiru sirumfo no ye ni akamfo no kula no ye de ho ko Zam mo mu kifa so enti udua de a enye ye Zam udua no ba ya enye ye Zam wa wo se wa mene osi nsuo nto bidi koko si wa enso wa Zam mimi koko bisa Essumegya Zam na so efiri si ye pa Awukudae me kofo Zam Zam we just ni no so nye woti obi asase so a muni mena no so Zam odi no ho wadaroma asidan ko a Zam na se otina boa na wo ka wo sa ko ma nyina so ye de abu Zam wadaroma me ba yesu a Zam atade e na ka so e ba cha me de wetuda Zam Monikasa Zam Bonsam Monikasa Bonsam Yapo kakra ti internal air console na wudi asa kakra now stretching Honorable Isaka Salisu wacheze ne amamreda tuwase amamre atare Honorable MC NHano wachia Essumegya Telephone sana Mr. Ayuba also why coordinator
wabi bibi. Yada si yada be manana amankwa kodom mpanimfo na omawisa. Odene ho ochiri kusi entrema. Na Assumegya Asante mai benkum. Se uhunu se Adumasahene mpanimfo ejina ha. Se de yewura ekasa sesie odi tu bia no. Ose one wontem enkomodie die unim dada. Na so mpanimfo se koni training sa na se wan tuma yechiri. Eno nti se ne nananom dapa odi aba ba bia ono ni furu masha ontime metran kasa na onsore nko. Eno nti okura ne nsam dwampa otuadua fa na ada wudie udu nananom anim a odi abompa ye kase amano unim de eda nanim a wa dawroma wona so neda a wo koma no eto so biu ensi wa okura ne nsam snap pantu miensa pantu mienu eno nso ekona nanom anim a odi abompa ye kase amano sabe obaye ahenkwafo atwa ho ahia wo me ekura nchiniye wo me so nkonya ono na nka wo se eso a efise ni nua pani no nanso wadaroma ba bia ade na gina wo so a enye ketefo ka ho ani nti obaye a ni bo ma de tato me wura fa ni nyina na wuduru fi na wo bemo a aye anije ekire nkomo papa bi wo ha ono abebo pirim na wone wa chichire Essumegya ene Adumasahene me wura wadaroma magieti madasi oyine dasi abru dasi son dasi bi mrabio Yo, continue akom benkum ni fa. Chi do ma ju akwae. Odun wada ro ma me si wura. Sadi ade a. Wa ba eye na ho ade kese woni ne ba panni ne mpanimfo ya ba ya bebo chi dom. No one ka se. Humedie bi a wo die a no e da una so wini. Ti se nurse da part nearby. Okura dwampo otuabia. Uko nkonya so a wudi bia kai na nanom. Kun oda na nimu a wudi na nimu akon amano na nanom a na ye won kun wo mu so mu komano o kan sa no wie broni sa pantu mienu ene na nanom sebe ye benu bi amahi chia mi so ye bi ano sebe ye mfa ye kumpan share abai ehinko ekura funa chinye wo mu obo keteni ade a chia mi akasa wie nyina na na benu am ya no bi entia enti bo mu ade kese esi so Koseni akon gongo aye ho ne baaye o hin kwa do achi ami wadawo na udie na bie mu a odi eja wo kwai da ami e wo achi ami so ma dasi anana dasi eni die eset na wo nua a woni ne free yafunu baako yen kasa yeni tomo yen nyahwe na wo wu wie ya afi no aka se dan na ye minua dia onfama no suade free ha na fa ni die ma unua fanyini wa ma ka o ma na bibia asumdue ni no ye ma asumdumra ho ye da na no ma se en na dai mo twa sa mfonyini akyere yen ye gusua suade ye dia to baby pa e dia bobra ni senti ye bejoju ye ho kakra Kurura Essumegya Manhene say agofuma for no be group
Bedi kan edi chia sie efi benchia efi nyamura Yo. Asante man kurura 246 edi abrem nya amama mo ate touch endi wahoa se ne die donc ici ya pimpa epa na yetitie ya be hu asante amamre ene amani asante yenyem bia wakaso ene ma eye the quiet municipality MC asofo any sorry any pay for me na be share mia Essumegya pay for you na e come beta mas see e to za frame no watumi aba na be come ho ene e wo mia mi pro rosampo mintumi nka na mi na kwa okudom Adumasahene menini nyongo family if we take anaje bi kan for be chichiri rosampo growing e ya hinkro anaje bi kan for e na chichiri asichiri e wo mo benyi sem e wo ho entumi nka enwi abra ya mo edumasa jono je oti mu akoto e papa di emiti e na di ru edumasa eni sem ene ni e ka e ma Mia ye ni ho asante nyina ya chichemi ye ni be bioda mdi che ye mi di che papa okudom ye ye and am di any se truni ya e man ni chef ba yin be bia ye chef any day I should say Sashi on the engine never be a cocoa no this I me and I'm and you hear me teaching and it's a mere micro I this year woman yeah my enemy suffering one mobile. Nempo Bidikanga say Asante teacher get their whole body teaching. I'm chasing a group of some here. Now it was a Nkuyi. Me didn't want what you sing drama. Sumia Manhene. Better say ever sign up and into my father. And your baby will grow maybe an year this year. If you know, you're Daniel. If you know so what, Nana get it can come from. And you know, man. It's an area. Ebuwa for ho. Before ho. Go Adama for ho. Ena ekuya den. Na yenti yen hu ni yie. Se ekuya bi eni de. Ono de. Da chi ne be kan ho se. So ma se ko de. Omo come.
It's a dish and motion here. Zom, Sentia. Sisi. Namu titi. Namu mi afọ kuri esi bebi a. Zom. Enye si no se kuri. Zom. Esumi afro a eye kese a edi kan na se ka ho. Ebi ni rosanko. Zom. Sentia. Enti na me betra rosanko. Zom. The betra rosanko na me si mi ko bi ko be ba be do do. Zom. Betra. Dia ya ni men di ni eti. Zom. And I pro for because of Musampo. And I bet you see me. Zom. Be any home. This year, Mumrefi. Zom. Obanso, Mufamu Domumra. Zom. Mufamu Domumra. Zom. We have a good room. Zom. Now, you shall come to the Passoa. Yabeki, the Croy, a sea. Zom. Odanos. But the Cassian in our ground. The Giddy says, and she share my yakubo. Say, you drop my free Senfi, I got Essumegya. Zom. Sentia. Zom. You better Odano. You better drink wine. Zom. And you have to do Essumegya. Sentia. Zom. Now send me free. Adumasa. Zom. Now me free. Ajamisu. Zom. ABC dominance. Sentia. Now me see Senfi. Zom. Essumegya. Zom. Papa Musampo ako. Essumegya. Zom. In person of Papa. And you can. Zom. You. Zom. The first year she say. You be trust our family action. Sentia. Zom. And yet, Mobian so, Mobian green say, a yet see be travel down. Sit on your day. Good one nature. You say, yet the bridge better so, near we see us. Zom. Oh, that's good. Ye winning, near Johnny Pancrab Faso, I go through domain, near that good trust. Zom. Near that could be, near that could be, generosity, so far, and you can go. Zom. It is you who said, Sophia Fobaha, and Adumadi for Bibaha. Munina Montechi, and they say, if you see B and Bobin, now Rosanko Crui, Ebeka, Asante Mahu, because they say, near Memuni, I go say, Nipa Mansa, Nipa Naibi, and the Tiku. They yet almost. Matana, a curriculum. I say, Omu Peso Viki, Omunian say, Dachino, Omura, Ebeba. Sentia. Baba. Zom. When Sumeka say, Pia was in India, the veteran. Zom. Many MC Kuso, AD, Inkitaho, FA, regional, Zom. headmaster, Eka, BB, FA, school down. Zom. For baby on better. Zom. Any MC, the big home come near Wakra, never faso, Ama, and your baby, Ada. Zom. You cry. It is said, some Quaraya, Zom. a Sam to crew, Sentia. one crab faso cry in the Pacrona could do, Zom. egg. Zom. Chiefs compound, get you every cry, a senior pen, midwife, and two. Zom. Senior BBC and Ajua. You beat me as one. And Zom. Get their call, baby of me. Zom. SDA hospital, the Pamba, SDA hospital, and Miami. Miami see, Miami Mount, I see Dominati, SDA hospital. In the Abana Saint, and I know one, I need to be appointment, Enco. I was see Timmy Swan and Sunny Zom. Sentia. Adisha Moha. Zom. We are our tea, Essumegya Mamuti. Me, Essumegya Mine, 18 and 5. Zom. Me, 7, me, need free. Zom. A can cry, a breakfast near shame. Million will have done Kudana Kudo Casa, says Shimfo. Zom. Yes. Mona Moka Monia Chichi. Zom. Mamma, you free. Zom.
a mobile bomb home. Who may come home. Number one, 1 year situation. This year, and they're going. No more if I said it in common. Now you have to be a chronometer and San one shoe chronos. A man. Then yet, Ubia or Pesse or say, Yena Kuku, Yena Gigi. Or then a home to see in drama. Say, Upija or something. Upija or something. Miss me again. No one am best make I share. Na yɛn hwɛ nneɛma bibi etu yi ɔkodɔm sɛ ne kookoo no ɛso paa so a yaa mɛyɛ me tia ɛna me se aha yɛ ayenkuro mbɛ kraman biara wɔ kurom ha nti mu nyinaa mo nye kraman nyinaa mfiri ha asa koraa sɛ yɛyɛ frase mɛsoma amafo ame abɛhwɛ da bɔne a mokɔ adwuma mogya Awukudae yɛnkɔ afuo Awukudae yɛnkɔ afuo ɛyɛ da a yɛgye ahome yɛhyɛ da gye ahome na yɛntena sɛ yɛngye ahome yɛngye ahome yɛde hyɛ mo sana bɛfiri ha kɔ yɛade hyɛ no bɛgye kɔm na obiara wabɛgye asase wɔ Essumegya anaborɔsan foforɔ wei sɛ mo nyinaa mo mu wei ɛne dɔm yɛhia mo mommra kaka wo na yɛnkyekyere obiara wobɛhunahuna wo sɛ krataa koraa na mobɛhia sɛ mode bɛdi mo adwuma mommra yɛhia adehyeɛ ɛne abɔfoɔ ne adekyekye kuro na wobɛ mu a na abɛsua ekurom no mu amammerɛ ne amanneɛ ɛna obɛtumi atena me matena sirimpe 1971 ɛna mekɔ siri mekɔ Nabrongo secondary school mo nso a moyɛ kurusifoɔ no mekɔ Dokumolo practice school Nabrongo opposite St. Bosco biyɛ mekɔ Nabrongo secondary school sirim baabi ɛne hɔ no ma meni west ɛna mankɔ sɛdeɛ na meyɛakɔ akɛkɛ 7 years and they didn't go see. It didn't say more from 1980. They cast from 1971 to 1980. 9 years. We need to be a. But this same way we need to be a. The number 43 walk on. Is it for? Because since we miss you, it's the mama and your money. We need the egg and I get egg. The mapa had my kind of one. Mama is here as Antiamam. We now say, if you told him, Intina, we in a cost. The back moment I can't home. Now you ain't church. Now you ain't in you should be seen to be a free home. Now you ain't a couple more. Some a bit picture. A bit picture. In the say, best picture. With the moon in us, pure Bahadia. Your bed. Or your tissue, or your hino, or your general. What team said, or then I hope I can't put out by Zone. I am here. Sir, I'm the Minia Kumasudi. You know, so I check your never change. Zone. Let me look over here. So, this is the MC Shukai. Yanshada Muja. So, your phrase, I'm over Crana. What you did, Goma dear, Jampo Tudia, Shinapsa Becca, and then Nana, you grab and eat us to see. So, you're begging of fresh. So, Namin said, I cheat in if you told and ask me here, ask me here, baby. Now they were two when you know what they are. They don't want you to see something. I will get you in your mind. I will say, yes, and my book. I was saying,
biara tete kuro so ɔpɛ ɛna ɔde man ɔpɛ ɛna ɔde kyɛ so ɛna ɔde ɛda mu nyinaa ase ɛsama adɛ tɔkye so ɛde nkira biom ɛfiri yɛwura ɔtomfo sɛdwe ɛgya municipality MC asɔfo ɛne asɔre ɛne mpanyinfoɔ a nyinaa bɛhyia nea Essumegya mpanyinfoɔ nyinaa ɛka ho ɛda mo ase sɛ yɛto nsa frɛ mo no moatumi aba na mobɛka me ho ɛnnɛ ɛwɔ mea me kuro Rosampo mentumi nka na menya me nua ketewa Awukudae Adumasahene mene ne nyɔnkofa ne de ɛfiri tik nana gye bi kankamfoɔ bɛkyekyere Rosampo kuro wei ɛyɛ ahenkuro nana gye bi kankamfoɔ ɛna kyekyere asekyerɛ ɛwɔ hɔ ho mpɛnyi nsɛm ɛwɔ hɔ yɛntumi nka ɛnwie abora yɛ mmɔ Adumasahene jɔno gye odi mu akoto ne papa ɔde yɛ ne ti ɛna de furu Adumasahene ɛne Senfi ɛne nea ɛka ho ɛma Mia ɛna yɛni hɔ Asante nyinaa yɛakyekyɛ mi
Yɛ ni baabi ɔda. Ɛmde kyɛ yɛ mede kyɛ. Papa a wokudɔm yɛ yɛ di. Ɛna mede ɛne sɛ tuturo no nyinaa ɛma no. Mede ne hyia so. Bayi ni baabi a yɛhyia da. Ɛde ani die ahwɛ sɛ saa hyɛ no ɔntra. Yɛngyae nneɛma bi yɛ kokɔ kɔso na wɔbi si ayɛ ne tia na wɔyɛ. Mea na mde ba. Na ne hia me titiri ɛne sɛ mea me kuro bosan so. Adehyɛ wɔ mu. Deɛ moayɛ ne nnɛ. Ɛte yɛn nsa frɛ mu a mobaeɛ. Meda mo ase. Na mpo mede kanka sɛ asante yɛ kyikyiri yɛde abɔbɔ de kyikyiri. Na mehwɛ si ne kuro bosan so ayɛ a. Na ɛkyerɛ sɛ ɛnkɔ yie. Me de ne ho ɔkye si ntrama. Sumi Manhene. Bɛhwɛ sɛ ɛbɛsan afa ne ntoma pa. Ɛnyɛ ɔbaa bi a ɔwɔ kurom ha biara na ɛyɛ de hyeɛ. Ebinom yɛdane ɔmo. Ebinom nso boa a nana gye di kankanfa. Ɛyɛ nnuro a ɛsa ne yareɛ ɛhyɛ ne so. Ebuafo wɔ hɔ. Bifo wɔ hɔ. Ɛko adamafo wɔ hɔ. Ɛna akuya deɛ na yɛntie yɛnhu ne yie sɛ akuya bi ani deɛ ɔno deɛ daakye na ɛbɛka ne ho asɛm ɔma se kɔ no deɛ ɔmo nka me nti adehyeɛ no monhwɛ ne yie na mmoa monsiesi na montete na momeɛmfa kuro yi ɛsi baabi a ɛnyɛ sie na ɔsɛ kuro yi Essumegya kuro a ɛyɛ kɛseɛ a ɛdi kan anaasɛ ɛka ho ebi ni Rosanko ebi na baayɛ nti na mebɛtena Rosanko mebɛtena Rosanko na mesi me nkɔ bio wɔ meba bɛdodɔ mebɛtena deɛ ɛyɛ ne mandi no yie nti ɛna borɔfo meka sɛ ɔmo Sanko ɛna bɛgye sɛ miame bie ni hɔ adehyɛ mo mmerɛ fii woba nso a momfa mo dɔ mo mmra momfa mo dɔ mo mmra wonya akokoduro na yɛnhwɛ kwan kɔ ɛbɛkɔ so a yɛbɛgye ekuro yi asi yie na ɔda no so ba ne kɛseɛ ne nyinaa koraa no begye di sɛ nhyehyɛe a ma yɛato hɔ sɛ yɛntwa kwan afiri Senfi akɔ Essumegya yɛbɛtwa ɔda no yɛbɛtra train kwan no na yɛakɔ akɔduru Essumegya na sɛ mefiri Adumasa na mefiri Agyamasu ebisi Dominase na mesi Senfi na mesra me nua ma mafa Rosanko akɔ Essumegya mempɛ sɛ mɛkɔ akɔfa anwa kwanka bio nti yɛfrɛ sɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛbɛtwa saa kwan wei ato ɛnyɛ den ma obia nsuro ma obia ndwene sɛ ɛyɛ den sɛ yɛbɛtwa ɔda no yɛnti no nyɛ den kodoɔ ne ɛtwa sɛ yɛde bridge bɛto so ne akɔsi asu yɛyɛ wei nyinaa yi ne yɛdwene kwankɔ ɛbɛfa so akɔduru dɔme ne yɛde akɔduru Chieftaincy yɛde akɔfie yɛde akɔpie Twinase sɔfo ase ɛne konkori yɛhia mo nyinaa ka bom mo nyinaa ma hoɔden mo mpaeɛ nti sɛ yɛhu sɛ sɔfiafoɔ ba ha anaa adwumadifoɔ bi ba ha mo nyinaa mo nta akyiri ɛne sɛ yɛpɛ sɛ yɛbie mpɔwe mu
see near me. I go say, Nipa Mansa, Nipa Naibi, and the Tiku. So, they are almost Matana, a Kurokuno. I say, Omu Pesu, Omunian say, Dachino, Omura, Ebeba. So, so, when Sumaka say, Pia was in India, Yabetua. So, many MC Kuso, Edi, Kitamo, Efa, regional. So, headmaster, Eka, BB, Efa, school down. So, chair for bedroom better. So, any MC, the big home come near Bra, never fast Ama, Enya baby, Ada. So, you cry. It is said, some Quaraya. So, Assam to crew. Search it. One crab fast cry in the background of the room. So, egg. So, the chief's compound, get you every cry, we see near pen midwife on Atum. So, see the BBC and Adua. You beat me as one. And so, get their call, baby of me. So, SD hospital, the Pamba, SD hospital, and Yamida. Yana see, Yana Mamma, I see Dominati, SD hospital. In the about the same, and I know one my into me appointment, Emco, Emcosa. But I was seeing you swam over and Sunny. So, search it. Addition more. So, we are what tea, Essumegya Mamuti. Me, Essumegya Mine, waiting at the back. So, means 7 in giving free. So, a can cry, a breakfast near Shay. Million will have done Kudana Kudo Casa, says him for. So, yes. Mona will come on your teaching crew. So, Mamma, you know free. So, the DNA mobile home. Who may come home. Number Momo. We need a situation. So, this year needed. And they're going. No one will be if I said it in common. So, now you have to be a. You do chronometer and I don't want to chrono. Amami. So, then yet, Ubia or Pese or say, so, Yena will go, Yena Gigi. So, but they know who to see intrama. Say, search it. Ubia, Rosampo. So, Ubia, Rosampo. Miss me yet. No one am best make a share. So, now. Yensheni fa bibi etuyi zom okudom se ni koko no esopa zom so am ya me ya bitia zom and I say aha ya ni kro zom be kraman bia wo kro zom enti munyina munyi kraman nyina mfi ha azom ha se ya be francis na suma mafo amya be da bwani ya mukwa juma munja mukwada ya mkwefu so Awukudae ya mkwefu so eyada ya jia home ya sheda jia home na ya trans ya jia home ya jia home so bidi shemo so setia sana be free half of so ya shemo bidi ko. Now, Pia, what I guess I saw Essumegya and I was something to go. We are moving any dog. Yenamo. So, Upia will be who know. So, I can't open here some motivated Mujuma. Humbra. Here, at this year, any above near the teaching crew. So, I open one, now be seen a criminal among many amania. And I will be to me at so may my twin simple 1971 and I'm a city. So they go to Rome Secondary School. Most of them go for you go document practice school. So opposition to Bosco. So we go to Rome Secondary School. So the sitting baby and one mini. So West and a man for so now we are so
7 years in the Edinburgh State. So, it didn't say more from 1980. The cast from 1971 to 1980. 9 years, I'm to say. So, we need to be a. So, we did say more than the So, the number 43 walk on. Is so, because since we see my mamma and your money. So, we need me and I get me. So, the map behind my kind of one. Moment since you are Asante Mamma. So, we now say, if you touch him, Intina, we in a cost. So, you bet one mamma kind of home. Now you ain't church. Now you ain't you should be seen to be a free home. So, now you ain't a couple more. Stand up. A bit picture. So, a bit picture. In the say, best answer. So, with the moon, I ask you, pure Bahadia. So, pure Bahadia. With your whole, with your tissue, with your hino, with your tenure. What team said, or then you hope I can't put out by. So, I am here. So, so. I'm the Minia Kumasudi. You know, so I get. I check your never change me. So, let me need to obey. So, this is the MC Sukai. Yan said that. So, your friends and Mumra. So, I'm over Crana. What you mean, Boma dear, Jampo Chia, Snaps a background, and then Nana, you grab my data society. So, so, your bedroom of fresh. So, I mean, I'm saying that you do. If you told me, and I said, we had been trained. I said, we had been. Now, they were told when you go out there. They know what you see. I was just showing your mind. I was saying, I sent him a book. I was saying, so, obey and on the mind, obey and on the check. So, and on the Damunas is somehow at the touching. So, I didn't grab you if you were 246. So,
Yawukwa and a Utumia. See a focus of Ebenama and Medomo. Benny, what did you want? What did you mean? Open any Simua, K1 P. What did I'll come Peggy and Sua. One hour Peggy and Kiana Kafrin. Sia waya Ediama Essumegya and the Brusanko and a day. And I was say you free Jumadia say, Wawa, no cry and waboy. Now, my Jumadia, a barrier, Kunimudiamu, and Yanmunyamu. Asida and Kamudi. Oh, Jesus Christ, Idimu, a bra, yeah, Jumadia, a barrier, near Jayura, a shower, sa. A strange at the Mayura. A sir, a rade, Obama, and Rosofa at the Mayura. Senaconia Badian, one a home. Shannon home, the Nipedian and a crash so proud the home Massimbia. On in a Tranconia Nara. Na, and it's what you know, what the Amman. Money one day, no money whole resources in Nara. Now for need you must quite say. Na, Essumegya and the Brusanko and found to Mampa in Fra. Sanso and Ejai, Nana, Adumasahene so and then a shower. Sir, Odosu Kwabe, the Didiachra and a day and the children in your opinion. Massa Odoi, a rade and Kabomi and Trawantamda. My young swa, a year in Chima, any other share, any a whole war, any a month for a war, Essumegya Mamunara, Yensia, Bibi and Free Moon, a young Kabum, then for Odoni Kruya and Tina, Essumegya Mayimu. Na ubia na famudia emfamwa Essumegya Essumegya afane ntoma pefra na abaye kese ahyewedi nkronkron no elmunyam ebra ye free hay ja obibia ahya wonsa hwe omanyina sofe kodu ye fiafia somdwimu na yekodu a yede ayeye ase Daniel munyam ede amaudin bi yesra we onyame agya oba ene sunkronkron demu amen. Nana Onkwaso. A piano person. My woman is so young. Smia might you. What why are you putting poor children? Why are you opening a new show and you are one? When I was sitting, I bring home more mayor mind. Fear chancing a border. Sign said, Ubata unity. You will quickly a covered church, a bar, with somebody. And you walk and a Utumia. See a focus of a Benama and Medomo. Benny, I want to what did you want? What did you open any Simua, K1 P. What did it? I'll come Peggy and Sua. One hour Peggy and Piano. Agro
no ataso adekasia fire radio so kasa net ese eya seda ene bi mo Assumegya for Nana